Judgment day, there is no consideration. Some person I mean who me moba another day. And I was some of the train come and move go. Amen. Let me set it up. Let me show you. What do you say? Yes. Amaya Dicano. She said, you did Barabbas. Abasis Christ. Jesus and I is how on percent the boy in the body. Yes. Obisa na send you so. You beautiful. What's na send you so? Yes, so genuine. Amen. Amaya Dicano be serve nipa. Obe serve nipa. Na Maya tosu mi anu dia. Oba be bu nipa ten. Nti so ya president. So ya president. So ya teacher ni. So ya bank manager. Anu dia a degree. Oba asasi su benya ye. What do you say? The way piano there is accountability. Contempo. Adaya subaba. No baba trena just one. On favor. On favor. Intimitufo. Na mekanimu me chira. Me kasa chira me mpanimfo. Obi ti sana na sante yin na badwafo. Me kasa chira wan deputy commissioners. Hwe position na won dia. Aya nipa na apaje wadu ho. Amen. Amen. Any education na apaje wo. Na de wakopem. What you say? O de mama mfa say yanwo kura na nyame nim so obedu ho. Okay. Na nyame ama ne boss adan. Abem. But enough asma me ka kire ono. And God there is no bribe. Kwaje katashise bieni. Wo komi ni pa. Obushafo wo sika betimi aho judge. I'm kwasi asam no. I'm wafa ahuadi. But na ka woni nyamentam. No swear. What you say? Wo bakoro no a. Yes ya do ko na se pese do ko life in prison. Obushafo betimi awuram. I'm a judge no. Ask kwasi asam no. Ye ja wo be fie but aka woni nyamentam. Jeme so amen. And the awuya bia no. Ni baba timi do bani a cham. Na ka woni nyamentam. And this one on Sakra, ya brother. I dare you who I atamu. Tasabini. Nami punishment. Na sochi Kuranu. You say Sodom and Gomorrah. And when I sochi, I atamu. No time. Na ya sochi. Na atamu. Wafa Israel for ban. Israel for ban wajum poswa bedi nyamempanu. Nami kewaso. Israel for ya boni bribi. Oma Nebuchadnezzar batusha won so bro won. Afa won no mumu mu kodin fia duoso. Yes. Asoche. What you say? Enti sami shoshi mpo. Otimi to Jeffrey so. Aba say Sodom and Gomorrah. Ama sasene say condemn. Ya wodia bibi wo so enye ya. Asa me catch now and trace na numuri. And trace na numuri. And fa kokai. And what Japadia? So amen. And fat George. And you what Japadia? Yes. Mamen can you mention the Quran now? If you say Yami were justice God. Justice. When you be a brick on you what time? 89.5. Asambia Mutin what you say when I know correct. So amen. Amen. At Tamudano, Mamen can say me job. A be about sound no jot. A be about sound no jot. So amen. Amen. What's in New York? What is saying? 2 Corinthians 5:10. Was the Chassis Nakopi Christo Timoja? It was said. What you say? It was said. The Biblia about this. A copy Christo Timo, a Johnny Yadon, the Padiasu. You do the Padia, Ubenya, what said Wayan. You do the Padia, what is it? Yes. So about 2 Binya. Obabuatan. Kwasempa. Obakan pana. Obabuatan. Yes. So do ni padua oba no jot. Agu ni padua no mo. Obabuatan. Jamaso amen. Amen. And me pasa this quotation. Metakai. Amen. Amen. Isaiah 65 verse 5. Isaiah. Metakai papa. What's what kase? Tenia Tamuda, Obakase, Choho, and Kame, Nami Hote Sino. Me, I would have done a hot picture. Yenim one hour will free with you. I was so ready by Cassette and Kame. So you a man coming. Nami Hote Sino. Me, I would have done a hot picture. And I yenim one hour. Yenim Crophobia.
awurade bɛka kyerɛ sɛ twɛ ɔma wo tete a ɔne ne yɛ nkurɔfoɔ bi a wɔnhwenem afiri wisie gya dere da nyinaa wɔnhwenem firi diabae ɛwisie meka mo ate Pioneer Tobacco Company ɛnyɛm na mekɔ saa no deɛ but meka mo ate sɛ deɛ ɔde wo nipadua ayɛ no akontabuo wɔ hɔ aberante a yɛfa wo to there is accountability Sodom and Gomorrah na wɔma abrabɔ no nso nyame de gya bɛsɛe wɔn amen lesbian na ɔmo yɛ bi awurade bɛsɛe wɔn enti mepɛ sɛ ɛnɛ atiafoɔ atia me ntia ne yie Masa dame. Osofo. Amos 5:18 to 20. Amos chapter 5. Verse 18 to 20. Verse 18 to 20. To 20. Yeah. Amos chapter 5 for now. 18-20. The pastor. Obia wutia mi bia na daje pa yi wasum wonye. Osi dia. Wana wo fie Awurade dan. Wana wa trase no di bone. Nanso akase Awurade baba babu ato mabu atre. Wana wo fie Awurade dan. Wana wo fie Awurade dan. Awurade dan be ye modai. Ada Awurade dan baba na abaya wo dan. Eyesum. Ayada eyesum. Na enye han. Enye han. Ati se de obi dwane firi jata anim. Ati se onipa bi akosie jata no odwane. Afiri nanim sisire hia no na buo sisire no wabɔ mpunu mpu so obafie no so de nsa twere ofasuo otimi dɔgye kura no obafie no de nsa batwere ofasuo ho na pamira ka no Awurade dan yesum na nye han osi Awurade dan ankasa no eyesum anya han eyekusu na nhye eyekusu anhran jeme so amen ada Awurade baba no ani gye ni mo kwasem pa me pasa obia wo tie me bia tie me na tie ne yie yes Awurade dan yesum nye han enti wo tie no amano pai me de America na wo pa no wafa amen Osofo yankinka adia bi Hebrews chapter 13:14 Hebrews chapter 13:14 verse 14 was ni ni kura tren wo da wa ha asase wo ya woni agye so a anunti ama wo ya de opa no yeni kura etra da wa ha emom baba na chiri kwan na ya hore yes jeme so amen anu na Paul Isaiah Mika Obadiah ade wo hoto so amen because asase wo any more de dodo nyina be twam be very careful ka kra bi na Yesu aba yes na adia ba ko master dia mahuni o kenkan Amos no wo se adane Yesum anya han enhinen ayada ya terrible day she ana enipa bi jama so amen Jeremiah Zephaniah chapter 1 verse 14 Zephaniah chapter 1 verse 14 Zephaniah 1:14 kenkan o se Awurade dan aben Awurade dan ode babu atan no aben de pentem se apentam odon bere matemu denden wo se that day dia wo se wo ye dombarema ye ka dombarema wona wo de domanim kwako dan no nyono ti dombarema matemu denden wo dan ye ni breda sa dan ye ni breda manipa ahuyehi ani ahokyere ayahuyehi ani ahokyere da sa ye ni amanfo sa ye ni amanfo ya da sumri kusuku ani kusuku da runkum ni kusuku ku da trobantu no se boda de tuturubanto ani wo se boda eleba abantentere ani sunsun ni aso wo se that day me ye ni pa wanante se ni frafo ni pa ba nante se ya ba ni frafo efrise no aye ni bone Zephaniah 1:2 Zephaniah chapter 1 verse 2 se prana be prade nyina frasa ada wo baba no onya bibia oso obepra ni o ma nyina frasa se pra onipa ni aboa number 1 oso obepra de nipa bonefo be pra won ani aboa na be pra ewiemu no ma epumum pata sintidi ato ni aboa wo sintidi atofo nya bonefo jeme so amen amarantia ana ube sana bossa sauce na sano Ghana living trasa onka ho yo be se trasa so bet ne dan na nkokom dia koso wono no na ne turu mu gu abonten se na ne abie oba ba se tade a na ya so wi gu ho na gu ho onfele what you say yes no wa draw scorpion na dan sisi achi yeti be jake mi form Ghana ye sura obi ti say akwawe 9.5 oba we oba ya o ka jezi mu hui
Oh, one a man in the ocean. The passe, why would you meet ye? And that Uba will look for Tamanada, no pajan no free. What the name? Jamaso, amen. Simpedia to four. Twas okay. Was Sintidia to Fonia Bonnefo? A Bonnefo, very trendy penny of Frasas. Oh, the trendy penny of Frasas, Radiasim. Radia Twaso. What was say? Not Martin and Sayudan, you decide. But training Sayudan, Jerusalem, Bank, and a bosom. Kaye. A bosom near bosom for so for Jamaso, amen. A bosom for the other for the Persimmon testimony. And you say, what you should be minutes when you have in compound. Read the soft one. Say, and I saw God's spirit. And I didn't hear Juma. And we are one. That's a God's spirit. And I didn't hear Juma. Dear Jeremiah 23. The pastor and assembly Amaka called to who quotation. Jeremiah 23. Verse 5. 23-22. Jeremiah 23-20. 21. Verse 21 was a man's madi for Mansuma. So to America. So to America. Manchester. Was Shankom. So Shankom. We didn't move. Sayano Kurasa. And rather home. And a 2 more. And come, Mammy, mighty means. And Obama or Mina China Miasam. So if you're not say, you draw a man a coma cotton kutoso. The Omoyan. You do a man a coma. A cotton so. A Bramu Shoso. Japano, a man in our coma. What is your question? Akosia Pantraso. What you can know? Yes, the Akosugana. Sayano Crasa. Side one. A Radana after one. And Kobama and Nina who now go party about. Bettina Miasem. Bettina Miasem. If you want to come on anyone, John, woman, John chapter 3. A day. Johannes and Petramiansa. Petramiansa. Verse 34. Was Obira Yamia Sumano was Sankom or Kanyamiasem. What Mark or Kanyamiasem was it Yamia Sumania? Can I send 9.5? Yamia Sumano or Kanasem was okay. Was in Onyanko Pons to home or Diama. Once to see what Conkom and San or Diama, Najam Dobano. Jabaso amen. Na ajanwa do obano. No the name you and sa. The oji obani di no da. The obani di na wa da nkwa. Na the onti obani. The onti obana sem no. Ori huru nkwa. Ne ko pa bufoda no so. Me catch now. Miracle back Christ. Adwa ko bu nsam je ni muntia. Mama nka no kro nkyerɛ. Abranti a wo tia me na. Anana pa mi bi saw. Ana so wasakra. No ne wa asimbisa no. What do you Christ do? When you Christ on time to say, and I saw Uncle Grabas now. And the song Russian now, a fine outcry. Did this winning one? And Passa, and that which will change you again. Amen. Jamaso, amen. Safania, I can't wait. And I pay Mania Brie. The Passa, Minianum, Jesus Nakai, or see. And then do a banati. John Horn. A chassa, Yakofomoba. Nearby young Kurabako, and Yakofoco. Amen. And to tell me, sir, or be a wapan, Quadia, Wamra, Wamaja, Christ on me. Amen. Not Christ home, and Mutuso. And one deal. Yaman, no, and Jessica, now won't you? And your gang, and your car, and car. No, I won't. The cemetery, or be better, Radibet, could be a coma of America. I'm not to crack kuntai, so from Yajet. The Jacana, and just any panel of problem in Anangua. David. I don't want to say, until none of time is now. What about Chamican of Wakuma Chami? Amen. What about Chami Fear for Wakuma Chami? Oh. Sabra ya dumbro, Sabra ya nkwaji da. Sister, adi adina how? Adi. Ya wo wura ho. Nko adai. Adenti na wo change ho. Nko adai. Ni busa wasam. Obadi na nyame de ma chase nyame wa mistake. Nko adai. When say kuku nomfo. Wo wada titro tumi. So when you kuku de bi man ya fe. When you be so any die. Kwasem. Chamfra. Denti na kuku nomfo. Abetimi akasatre de onu no sada na aya me say. Die na we.
Ade ba asem na Romans kai. Romans, okay, ni kan Isaiah chapter 5 verse 9. Verse 9. Awurade nkunu Onyankopɔn. Yenti ayi. Wɔse de ɔno nyomfo ham. Wɔse dia obia wo ne nyomfo ham. Afa nkyɛmfrɛ mu wie. Kyɛmfrɛ mu dia. Wɔka kyerɛ nyomfo sɛ. Dɔtetoa aka kyerɛ nyomfo sɛ. Ɛdeɛ na wɔreyɔ. Anase wɔdwuma ni nsa. Ana wɔdwuma ni nsa. Wɔka kyerɛ ɛgya sɛ ɛdeɛ na wɔwoyɛ. Obi timi bia na no ka kyerɛ n'agya sɛ ɛdeɛ na wɔyɛ. Ana wɔba sɛ. Ɛdeɛ na wɔte mu. Ɛdeɛ na wɔte mu yɛ. Sɛ Awurade Israel kunkun ni ɔnwene wo ne sie ni. Kenkan. Ɛbɛba no mu misa. Na mo nkyerɛ me deɛ me nyɔma me man. Mepɛ sɛ ɛna na pani Romans ka asɛm bi. Mepɛ sɛ obia ɔkyerɛ ma nɔpɛ hunu sɛ wɔne wo o. Diama wo yɛ nipa yɛ mframa kɛkɛ. Diama wo yɛ nipa ɛyɛ common air. Ɛna onim no. Ɛyɛ mframa o. Matrasi ɛna masusu ɛna mahunu. Romans 9:19. 9:19. Ɔso ɔnwemfoɔ ne dɔteɛ. Tia hanye. Na afɔ bɛka kyerɛ me saa de nti na woda so no nipa. Denti na woda so no nipa. Na ho ano ne nipa a wɔpɛ ni di asi. Nipa bɛn ɛna ne nipa a wɔpɛ ɛbɛdi asi. Ɛnu nipa. Nyame pɛ sɛ wɔnyere tuntum. Denti na ɔso ne nyame pɛ ɛdi asi. Nyame pɛ sɛ nyame ɔpɛ sɛ wɔde sɛ wɔnyere kɔkɔɔ. Ɔpɛ no ɔyɛ wo. Denti na apɛ sɛ wɔnyere di asi. Onipa hwan ne wa Onyankopɔn asɛm. Wotua nyame asɛm ano. Onyankopɔn asɛm no. Kenkan. Wɔse anwene bɛso anwemfoɔ sɛ ade nti. Ɔnyere kukuo. Ɛbɛso anwemfoɔ sɛ. Ɛbɛsɛ ne nyomfoɔ sɛ. Adɛn na woyɛ ɔmɛ sɛ. Adɛn na anwene me saa. Kuku nyomfoɔ ne dɔteɛ so tu. Wɔbusa question sɛ kuku nyomfoɔ no wɔne dɔteɛ so tu no. Dɔte korɔ na la. So wɔde dɔte korɔ anwene. Kukuo baako ma no yɛ fɛ. Na ɔfoforɔ nso ani ani die. Ani ani die. Na so Onyankopɔn pɛ sɛ oyi na bufu adi. Adɛn na abɛka. Ni so a na so da bɔ dɔkyerɛ bebree kura na bufu. Abɛntiɛ medase ɔsɔfo. Jeremiah 13. Jeremiah 13:23. Jeremiah chapter 13. Verses 23. Verse number 23. Jeremiah 13 verse number 20. See Ethiopia ni betima satana we. Obusa question. Ethiopia for your blacks. Ana urade busa sɛ ana so. Ethiopia ni obetimi atenge ba ati sɛ Britain ni. Ana so se bo betima satana ho ho na yen. Obusa wo. Sɛ ana so Ethiopia ni obetimi atenge the radio. Asat. Obetimi abadane te sɛ China ni. Ntumi. Obetimi adane te sɛ Britain ni. Enyeye. Jeme so ama. Ana so se bo betima. Owi na obusa asesebo. Obetima satana. Obetimi asesa no ho. Eniye. Yenkozu. Yenko other forest. Na yɛhwɛ mmera nyame bɔɔse bɔ sɛdeɛ ne kalateɛ sɛ wasesa no a akyekyedeɛ no mu ɛnso nkɔmplɛ da wɔtwe kala yɛde ma ano no wafa abrɛbea deɛ yɛde ma ano no wafa ɛnipa da sɛ ne yɛka kyerɛ nyame sɛ wanyɛ ne yie ne maa ne mmarima ne maa wobɛhyia bankatakyia no wanusu na no moma so ayɛ dendenden na so ayɛ dendenden woka kyerɛ na wɔse mamfa wobɛhyɛ sɛ sɛ ɔmo yusua bia Lamentation. Lamentation chapter 4 verse 2. Lamentation. Or 7. Lamentation. Me pesa. My Bible na 4. And now you do come kakra. Lamentation chapter 4 verse number 2. Osizaya mama one boy John dem apakali won si say no bo so the two kukui. Me pesa kan 2 no. Lamentation 2. Lamentation chapter 2 no. Verse 1. 4:7. Lamentation chapter 4 verse 7. What's now what you have for what to say to them? Now what you have for? What pitch it says to the back? What's also in the future? What's why you fit us in the future? One am better than Chema. One am for a queer way for us in Yeshua. Then Yamia as a Duncan, you won't put the other to say Wabo. What you miss? What British and Chema? No, when you put the other to say Wabo. I feel dear. I feel a bus with the answer. When a limb not for them. Not for nominal started your black. Yes, when your skin cancer. You have to denounce what by Amen. When you British said your by Jabidia, woman, no so. Papa, 1 year I come from a favorite to be a Siana and Tiaquini. The papa, let it anyway who said, Amen. I found a quarter punch. And no money.
ɔpɛso de tia ma tuntum ne yera ɛbɛda yi ɛnso nkɔ asɛ na wie gyeme so amen ebi deɛ fam yɛ kɔ akyi ebi deɛ fam yɛ fono ɔhonam bere sen gyabidie wɔsɛ wonam bere sɛn gyabidie na so ɔhone mmara no so a wɔnhunu wɔwe deɛ afemfam wɔse sɛn wɔse ma we deɛ afemfam ɔnompɛ ho akyene yɛ werɛ nkyɛn sɛ dua ababa ɔka no ɔba abere wa mono yesu na bɔ ma abere wa mono sɛ wɔnim twintwam na afomfɔ sɛ mehwɛ mabawa abraba yɛ aba yɛkyerɛ nyame sɛ nyame anyɛ yie wahu kura tanso no wani atata na wɔtoa so no wabɔdam ɛnyɛ tanie na medi o nokwasɛm na woka ɛnyɛ tanie gyeme so amen wodeɛ woatena ase enti nyame wagyimi sɛ ɔma wani atata yɛ tiatia ɛne ne nwɔmfo ɔham nyame wagyimi sɛ ɔma abɔwerɛ tiatia adɛn na ɔne wo nwɔmfoɔ aham kyɛmfrɛ te sɛw gyeme so wone hwan mepɛ sɛ atiafoɔ atia me na antie ne yie enti na quotation bia no makɔɔto no nokwasɛm paa tie ne yie aberanteɛ mebusaw ana so condom na wohyɛ no is it from God condom sɛ suban a yɛba mu no Ghana ban ɛne wiase mpanimfoɔ se fa condom bɔ ho ban ne nyinaa ne sɛ agamamɔ ne bɔ na mu hwɛyie na ɛsi anyada ankyɛw na mama nka nkyerɛ sɛ sika f ɛyɛka ne sɛ kɔkɔɔ bɔtɔ ɛpae wonim sɛ kanea yɛhwehwɛ no wotumi kɔtɔ baalum mu no na pɔnkya da ho wotumi tɔ baalum mu no na pɔnkya adeɛ bɛn ɛda ho sɛ kɔm sɛ awalefoɔ nyinaa nyisu gyeme so ame tɛntɛm a mepɛ sɛ meka kyerɛ wo bɛrima bi a ɔhyɛ condom wakum nipa sɛ onim o bɛrima biara a wohyɛ condom no mese wo ne ɔbaa da no atu ho nsuo gu a you under curse Isaiah or say Genesis 38 verse 6 was na Yuda wale yiri bi a wɔfrɛ ne Tamar ma na baka Judah ɔwale yiri bi a wɔfrɛ ne Jacob ma no baako yɛfrɛ ne Judah yes what you say ɛna na bakan ɛde sɛn wɔte Yuda wale yiri bi a wɔfrɛ ne Tamar ma na bakan na bakan ne din di na Yuda bakan yɛ bɔnefo so ɛna na ɔpɛ so ɔware ɛna ɔware what you say yes ɔware Tamar ama no ɛna Judah ba no na bakan no bɔne wa sɛ ɔne ne yere ne da ne wayi ne ho nsu ato agu wɔyɛ bɔne ma nyame kum no na wɔkum na Yuda ka kyerɛ Ona sɛ ɛna Judah ɛka kyerɛ ne second born Ona sɛ ɛno nua yere ne no fa no kunafoɔ na wɔ mama no wɔn ba ma no because ɔbɛ wiase wɔanwo da Ona nim sɛ ma no nyɛ ne di ɛna Ona tena se redi wo no sɛ no sɛ me wo 1,000 koraa yɛde bɛma ne ba so konu nua yere ho ɔman ho gu fam sɛ wadi ase na menene wo 1,000 kura de bama nyame dia na ma brebre huru enti operation no nua ne yere no awo wo gya no kunafo ne da ne ba so konu nua yere ho ɔne ne hia ɔman ho gu fam na ne ho nsuo ne ba na wɔtu agu fam wanwa amani nua no na sɛi na do yɛ ne yɛ bɔne awurade saa deɛ ne wɔyɛ ne yɛ bɔne ma nyame kum no nso wodi adi abayaki gyeme so amen di abayaki the wiase amamu akyi na fom nyame bɔne dɔso nti na Bible sɛ aneyɛ nyinaa yɛde bɛpia tamum obi a wokɔ CAC wohyɛ condom wohyɛ kɔte socks na deɛ mɛma deɛ wokɔ Assemblies of God woyɛ bi aberekora ada baaburubu ɛyɛ me wawa o asɔfoɔ nyinaa nim there was a time Braman Assemblies of God na sɔfo bi ne wɔ hɔ tiatia mekɔ school mu hɔ na ɛma kurɔfoɔ yɛ asɔre na ɔma invite obi asene dua Sika FM 89 mewura mfi da wɔma asene dua to table so bɛrima ɛne wɔbɛtena ne kwan a bɛfa so de condom no ahyɛ wo kunu bɛrima ma no asɔ dɛ na mekɔbutu window no anam si ai sɛ moayɛ maadeɛ nyinaa bɔ wo tiɛne Ghana yana ɛyɛ mu wɔn sɛ Bible no okura kɔ sɔre but onim hwee wɔm onim ɔnte aseɛ amen na ka kyerɛ sɛ ɔbɛkɔ heaven ɛna kura no Bible no yɛ manual to every believer wode atena se na to nyi nsa gu na ka sɛ menka wodifoɔ ho gyeme so amen to nyi nsa gu Lamentation 4:2 na ka sɛ mi wɔ hɔ Lamentation chapter 4 no verse 2 verse number 2
ɔse na wotuafo wo te sɛ sukyerɛma ɔse Lamentation chapter 4 verse 2 mama wɔn bɔ yɛ den fɛfɛ ɔse Zion mama na nka wɔn boɔ dana na wɔde ama pakali na nka de sika na kɔkari wɔ esi sɛ no boɔ nso ɔda tie kuku yɛ kofi ankane nso bi bɛ ware wɔ ba wɔn hwɛ fufu a wɔbɛ wɔ no nsɛm nyina bɛ si kyekye wo papa no ɔdɔfo a wɔn na atam kotokuro brantan na akɔ nso ɔde wogyina baabi a den wɔhwɛ sɛ woware ne ba no a wonya ni hafoa nkane awareɛ no no den papa wobɛdɔ woto ntakura na wo sɛ wase so nneɔma wonya ware ɔne ba no wale yo ɛso wodi mirika kɔgye nneɔma no sɛ wobɛtumi sɛ wontimi na de kɔfie nti ɔse sɛ ɔmama a ankane na nka yɛde sika mapakari ba ware wɔ afaadeɛ asinsan ɛne ɛbuɔ nsɛ dɔteɛ kuku ɔnwemfo nsa no adwuma ɔdompo twetwe wɔ no foma wɔ ma nom tiɛniye habɔdɔm aboa habɔdɔm aboa kenaman atumi nyinsan ɛwo ɛda hɔ ɛma ne ma atwetwe no foma baba dani atirimɔden nso anipa wo ma no mu no anipa dani atirimɔden sɛ sohori ɔmo suban te sɛ srɛ so sohori kɔma kokoa ntɛkyerɛma femfam wonim sɛ sohori ɛda srɛ so a wonya nsuo nom nti ɔto nkosua wɔ no abɔ nom gyeme so ame wonhwɛ ne da ɔbɔ nkosua no nom nti ɔse saa ma ne te sɛ srɛ so sohori kɔma nkokoa tɛkyerɛma femfam sukɔm ama nkwadaa nketewa tɛkyerɛma fom yɛ dodo mɔtɔfoɔ bisa paano obi ni obi nso obi ni obi ma wo na wodi adɔkɔdɔkɔ de wɔn antia wo ma leto jimbon fita yɛde yɛ wɔ mo no ayɛ pasa amoro no so afɛdeɛ yɛwo na ne akyekyere no ne yɛde na kɔhyɛ gotam wɔn a wɔyɛ wɔn ntam kɔkɔɔ so deɛ ɔwo no na dwane obi tumi de ne kɔto bɔɔla so ne wadwane ɛma atɔrɛte so ne wadwane wɔdwane nipa akɔfa sika bɛfie obi ama ne yere kɔ yie gu akɔtɔ kaname ya bɛfie gyeme so amen nipa no wɔso wɔ nkoku no na ma ɔnyɛ ɔntimi nhwɛ no na mmom wɔkɔtɔ kenaman agyina bɛfie wɔn a wɔyɛ no ntam kɔkɔɔ soɔ no nipa a yɛwo na yɛyɛ ne ntam kɔkɔɔ soɔ yɛ sumina atum na wokɔ no sɛ bata wɔ anwura ɛsiam bɔtɔ ahodoɔ nti wokɔ fie no yɛsia hata ne fɛ amen nkwadaa nka yɛyɛ ntam kɔkɔɔ soɔ yɛsumina atum afɛdeɛ yɛyi no gu a yɛde no ato polythene bag mu yɛakɔto no atwene bɔɔla so womene nso yɛanka akɔnyem gyeme so amen woakɔto no atwene so owia no ɔda nyame se ɛyɛ mumuyɔ ɔsɛ mumuyɛ no so ɔsɛ saa mumuyɔ wɔ ɛsɔ siri sodom bɔne no ɛsere sodom ane gomoria bɔne ababaawa mesrɛ wo kane yɛnka nkyerɛ wo ɛnɛ sɔfo maame fa yɛ abortion ɛma kuro leader yɛ bi gyeme so amen banka tati ɔyɛ ɛda ne yere nyima ana no buafu ɛnso woa na wosene ne so faa no ntantam dodo yɛwode bɛfa so fafa so o because baako no kuro ntwa anufoɔ wonim so ntwa anufoɔ wokɔboto no so yɛ dɛn gyeme so amen ɔbaa ne kyi wo a wone ne naayɛwɔ nyeman sɛ suban a ɛkɔ so awudie woka no kuro a na nipa no ohu ayɛ hi nti bible sɛ menka nkyɛ sɛ nneyɔɔ ne nyinaa yɛde bɛba tam wom gyeme so amen na bia baako wɔ ma stadium awuni sɛ atamu de wɔbɛbu awufoɔ nketewa ne akɛse aten kɔdaa nketewa woyi wɔn gu yɛ nyina bɛfrɛ ɔma bɛgyina tam wɔ dwane ne akɔhye wɔ neɛnti ɛka so wɔnkɔ wiase no wankoro nti obiaa bɛtere ne nsa wɔ so so wɔ nyame medeɛ wosoma ama mekɔtɔ wo mbunum bare maame wei ne papa wei na yi ne tugu gyeme so amen nti saa mɔgya no wobɛdi ho fɔ ɛna no pai mesrɛ wo adeɛ bɛtumi aboa yɛ wadwe nsakra wo adeɛ bɛtumi agye wo nkwa ɛyɛ wadwe nsakra nti nɛ fatene ne ka wɔ mu yogu starte wona kakra kama no fa bɔtene ne ɛbrɛ wate FM 89.5 gyeme so amen ma ɛnɛ wɔn ma hɛdɛ na mebiebie so akyerɛ wo atamoa bi nam kwa mu o amen Matthew chapter 25 25:31. Matthew chapter 25 verse number 31. Atemuda kesi. Atemuda diaba kesi. Medase. Jamaso amen. Matthew 24:29. Matthew chapter 24 verse number 20. Osi na enanum na wonye na tiri no. Awonye hie na tiri. Entamala. Owia bedru dian. Esum. Safania ka se adani yesum ensre. Adana wade baba no. Ayesum anya diaba. Nti de obehunu light ye onyankopon anim. Ansirima bedwane. Ebetutu agu.
wasrane badan moja owi abadru sum jeme so amen abofo dom de tuturobanto ano so eba that day amma mo da ho wa utimi bi ani kodu wura wase wa utimi so biatwa na de ahyehyɛ wase wo de wa atena onyanko baden ano na fa wo aba wiase abana ko usa krama ba afa ne nyanko krama ba 89.4 wo bi da sa ponche ba afa ne nyanko aponche ba wo bi da boni ma kuduru wo usa kusie ba afa ne nyanko kusie ba enso nipa change amua akura so amfaso sini nipa ne what you say di boni nsuro to ko abrochi fo ya wo ya ade atumi hye kraman ane ne wura ware so krama ba na fo ba yesi ko weyo na wa ba kan kuro se no me sei na de obi ba boa me wa wan na boa amwa de me nya bi ndie me anka sa me ya we wa te de me tro na se se ti a wuti wa mi bi shaw anti shofo anti sanya Ghana nko na bone wo nyame fra me Ghana ha nyame Ghana no afra me wa fra obi so kana kro wa Britain yes enti so obi kana kro wa Britain na sa Britain fo amfa and just nyame mfra obi ho afle e kana kro atro o so fo se me see yanko wa design Amos chapter 2 verse 13 to 16 Amos 2 and Malaki chapter 4 verse 1 to 3 verse 13 to 16 what's share me ana menye ma wakofam wase atamu dan mi ankasa menye mani pa kofam sadia tiase na mayu afiafia ye mannyema no sadia tiase na mayu afiafia aye ne mannyema no aye ne ma na ntumi move nkon na dwane bebo ho harefo wase dwane bebo ho harefo na owodenfo so ahoden abon the whole world yesi akwa bi o Jamaica ni na tumika but that day usimbo to ntumi tumika ho harefo na ho harebebo no na ho harebebo no owodenfo so ahoden abon no owodenfo ti say great kalinum ahoden bebo don se nanom jeme so amen to so kai na dombere male nyine ho nkwa wase that day o dombere ma wo macho onyine ho nkwa de akura ni nyina na tedi akura ni ontimi nyina na de na ya halele mfiri mu na de wase na na ya hare pa no ontimi mfiri mu fi ponkosote fo de nyine ho nkwa na ponkosote ni ontimi nyine ho nkwa na mele mama kokodu fo de jabe dwane obi a wase ya dombere ma no obatumi ka with naked da no de asemi jeme so amen that day the person na kan ko retiro masa we so onya sika intrati wanya nkwa wusi da enkan kwaje ho ka ho enti money without Christ is nonsense chese bi de bia me cassette japianom brukutunom atatu jinja wine fo no koyo nso wo ma ye Guinness wo ma ye bia wo ma ye coke ni malt wo ma ye insu ahodo bank managers wo ma bia clubs me cassette na mo wo ma to ayo rush wona to cement chan sano me cassette na mo sika mo pani nyina aya but I want to draw your attention there is accountability sika ntumi o adaya subaba usika bayira bi Isaiah chapter 2 Isaiah hada mesinna no quotation bia asem bia makabia no na makoto hu quotation ama Isaiah chapter 2:20 Isaiah chapter 2 verse number 20 was in Edano. Enipa beto ne dweta abusumu wo ne sika abusumu wa oyema no se wole som na twena menkusie ne mpan. Yes. Adano obeto atwena menkusie sika wo paye. 89. Jama so amen. Amen. Wodi ya bosumu anu nti wo mpanyame no. That day ekura wa anu ato atwene. Kusie monye. Ne kusia be fa ko bohi. Sika mpan so dia koye buru. Empire by $5. Adi a yebuo. Yes. Nenkusi ensu afa di akoda so. That day. Odi am wali nyi sika woncha wo kra nkwaje. Jimi ni Jimmy. What they say poco transport way. Ni sika nyina ati no wawu. Nara power ko. Why for ko. Sika. Jema so amen. Amen. Shenyansa. Amen. Mr. Deka Lasewu. Ni sika nyina ati. Mr. Sante. Oko
say what you want to see woman sika enti de bia meka bibi say obi te se kwakotin an sakra na dwea obekọ bunsam gem say despite and sisa obekọ bunsam gem o kan see a wama aye wama dwuma wonim se bia wota no no wanya me bone jema so amen but it's better for me so as I'm drawing attention sir you want you there is accountability what you say Mr. Mr. Kwame Chey our unity will be a unity warrior and Mr. the warrior piano when is a God first it's better for him so be second against say what did I come about police castle Jemaso amen that be a cow send an answer to two at Nasi that's what we no one answer because he called him King Solomon. Solomon, you are a very wise man. When I cast a million, and you have a quarter moon. When you powder brabber, you're in a papa bomb, and I'm talking to Nana, Mesrana Nasa. One moment, one minute to say Jehoshaphat. 1 minute to say King David. It's better for him. One fan Sagro, Aboson Salmon Tonchain. Now I should show baby a Dutch in the Krabako because Jamaso Amen. Obi abu and Tim Jacarway. So what could you always call a Sansoku for away? The Copima Rampa and I come to the tree. Woman in our court. Pokuare the first, the second was sent to the first when I told you and the young son I can and yes, he can remember slow. Now, so crab and young quadri. Kumasi near Santimania, Iodia. Kumasi, and yes, Santimania, Iodia. A baby, I come now, you will be dear. Nipana Timia Jamuko, she and Yansa. Jemaso Amen. And Nanapoku are a check on Yashu. You have to make on a mupe. Nanapoku are you, you have to make on a mupe. But Nanatimia just Santimania. That's what Quadia. What take Quaquash woman you? Why was the bench to Sunabaka? Yes, no. She and Yansa, Mr. Rao. Did pay you Biala? Another pay, Miss Ramo. About him, Matian Wati. And you know the Kako London. No, no, the Kako Belgium. No, no, the Kako Holland. No, no, the Kako America. Sakra. Jaisa Boneno. Buzia Akotna Hosia, dear. Okotna Oxford University. Buzia Okosku ho. Percemetre of the Buzia way. Kwame Nkrumah born masters of America. And to know the cancer engineers in the move. Kwame Nkrumah poor be a Koso Modam. He called them. Or flown from US. And they Kwame Nkrumah. How about that so appended? One say ya. Obaba burafuna besi dan. Awu ya kobun sanjem. Amu obi abatremu sakra ko heaven. Anapai abagema ntiasemi wontie ne ye. Okwase abapo. Efiso oni nyanse kyenya me. Me hwade aba na me yam wahyeme. Me busati afo se anaso ya twudin e won kwanumam. The record book we said that we do one. Adanya me baba yesu besi fam. Da yesu baba no. One man say obagin obasakre nipa. Obaso obabuatan. Obabani say na do obabani say jata. Wabadan. We abagema aboa we osono. So fa ne ba na de dwane agi so de fruit play. Baba. That's what the fuck can go there. Baba. What the call honey Togo. Obaba be fa ne ba. Sika FM. The Baba share ko mu bia so be kuno. The Jesus bana oba no obefanema. Obefanema me pesa obadema mesraw. Jaima hunfi. Amen. Ke hono kuratiem. Si wapade amane huwa. Forget about the miracles. Bia we a false prophet. Do hutumene. Na sakra wa bia nsa na too late. En sika e dey on saka. Na mo hwehwa nkwaji a ubenya. Kai babi afrihia sio na sakra wagen. Amen. Ebibi atwam na kwazi ayada na wajai. Wajai. Ana ono jot.
Ebiribi atwam na kosi ansi. Ene wajai. Onu ma petase. Ebiribi atwam wa ya presade na adada. Enso na wo yire no mienu. Abrante kai se wonko akura wo yamframa wate. Ene na dwu betimi ehu. Otira betimi ehu. Jeme so amen. Kojo Bible do akorali aba. Obi nim se kojo Bible do bewu. Ye koyi flag bearer na liu mama ka ho. Liu mama ko. Atamas ene ko jina sunyane. Ma ye to abayi ni flag bearer. And so aka 3 months na ye ba to aba man as a president oko. We abagye mahwe nyansa. Amira ne na anya odia wo. Amira ne na anya odia. Abranchie sabra ya bra awoso dwane na je okra nkwa so nya wiase japade nyina na so hwere wokra amfa so be ne wom we asofo amekiraw enne mufa akwantra sam no fato nchen awie ya bra mu ne yawo no ni anka gen sakra sam amfa ntira ni pa ayira amompa ya mu pa so se baje kwatira exams na mu bompa ya mani pa ne se onhuna wurade Jeme so amen. Eni pa nyina so waden ana ya dan. O bere wose. Yes. Ana pai onyansani tie me wate. Ni wade ni mu noso. Me sraw. Oni tefo ohuru boni ababa. Wade ni hu hinta. Antete kwafo na fam nya sotwe. Obakwase manager ne na dia were ho. Obaba nyansafo omanager ne na energy ensanka woni pa naja ajan kotokuro ama onim defo ama naja ne na oboni dia no asore na obakwasea de osenaja ne na ahohora adenti na oyo badwema na apeso adane kwasea adenti na garu na apeso adane preko adan wadane kraman o figu onu asadu fie o tibe kase masakra etra na da so tu boni abrante dwane na jo kran kwa na dia ban ehu anana pai erode yesu wamwa Jeme so amen. Wasankafo 12:13. Akisa chapter 12 verse 13. Osi asem na wiye ye. Mensama na maka ni nyina wiye ye ni. Ya tie nyina ne sesuro. Dia wo tie ya nyina ne sesuro. Nyankopon. Edi ne mena nsem so. Na de na numa asem so. Ye ni pa nyina. Ye ni pa nyina asade. Na ni yo nyina Nyankopon de ba. Na ni yo nyina. Ana nyame de baba tamu. Ye nyita nyina. Ye nyita nyina so. Papa boni o. Obebu hu atan. Nyankopon hira. Wo nyo kase. Ompajaw. Ene wo mu ani mra ho so. Nyame won hira. Efri na de Job 7 verse 7. Was only Pakaisa. Uncle Crow Frama. Only Pabia is a football. Some from a bum what the Bohana. Some from any more what the Bohana Kafon. So amen. And from an Amoyanipa. Genesis chapter 1 verse 2. Genesis 2:7. Was in the phone to 10 and Unipa. And then Frama and Amoyanipa was your boss. And Framo. And Framo. Jeme so amen. Adam Framo ni be fail won. Obi akoma yetimi ka so wanya heart failure. Yes. Akoma ni timi fail. Jeme so amen. Me passa ene obadwe matie. Nine na ana that 3 days no be kase me na to mitrim. Wase obi enya fekura. Wase manya fe ba ko aka memfie ho. Nya no kure o. Yate wonfie ba ko afiri wonfie. Yate so didact. Emfie a wo bedi no. Yate ba ko afiri. Eba form. Enti wonfie na so ni animu bi. Obawachi. Yes. Jeme so amen. Emfie ni 70. Wo kwa kopim 70. And what mu 40. Yate 40 free so na aka 30 aduasa. Wonso se de bia to so. De bia to so de ase wo kwa 150. Jeme so amen. Yate so. O nyini na o ye. Ntempani fo ne se enipa tutu na namo no. Na nimu anu wa ya de ba. Amra nyo adua na de ne ahoahoa ho. Sakra na Awurade mfa bonu nchi. Na go bon shira. Onyo kese. Onyo sudimu. Amen. Asoli. Audio Jungle. Audio Jungle.